Empanifo se yawo tu sie so a won chan tenten ye. E kire se nipa yawo na wanyu obi ama na amoa wa. Abraba wo bo no ye den a wontimi nkowani. Obi o ha wo se me fi se me yawo me obi amoa me da oboa obi aboa wo da. Aban na wo si school ma wo kotena mu kosua ade no emoa ne bi no no. Teacher ni a wo gina wani mo kire wade sese wo de baako ka baako ho a eye mienu no emoa ne bi no no. Enam teacher ni ne so na wo hu na ade enne wo na wo se yesa wo te banka wo ye banka dwuma. Ghana for me chiachi obi bia aya mo sonfo na napoku ene masane mo hia bi mo amoni tu adwuma di amede bremo aye friend Tales of Life ene asema mene mo beka ho asem mato ni din se enam dua so ena ahoma ehuno so asem num ye muduro on mekra mu ye midu ne momum ye ni kan che asem ketua bi eye maame bi wo emma miensa no wo ma miensa no ode nkra ne miensa nyina eko school no mo di ko school no ode mo ko school no na nya nkra ne miensa nyina ne nimade na ba hu mu a no woni made no no ade a na ne je ho pa eye empasere yemiensere na no ho ani ka bebre into je school no betina fi no ye na adwen se no ho ebedi sinfo achi itu ode no ho di sinfo achi no nyame ye na dom ema obagi din kakra itu hunu se edina waje no entina ho nkonkosi awie ye nti obetu kwan eno prepare the documents nyina me fa ne se ne nkrata ase de ka no otwi mu no no de ko embassy no de ne senior waye ye kakra kan ho no de ne bank statement kan ho na nyame ya na dom ene ma na visa awon asema wo mu no so ne se America fo ye yini momu anka den pa sa America wo tu kwan for the first time ni ebe ma 5 years visa and so abranti 3 years ema ye ma na 5 years visa to koduru abrochi memu no oyere ne ho eye adwuma ntimfie kakra bi achi emo onya akrata no ware oba bi ewa America memu no hunu se enam se ne maame ahoɔden entimi amfa ne nua no mu nyinaa nkwa nkodura suapon mu nti omu nyinaa saaba amebi se sua adwuma emebi nso ton ne ma enie jamia bo na mana koduru hɔ de a ene obɛbɔ mɔden na waba bɛfa ne nua baako na obɛfa ne nua baako na owie a wama ɔno nso ayɛ adwuma na mo de akɔfa de otwa to no to ɔyɛ adwuma na ɔde kɔfa ne nua baako a ye ne nua panyin ntina aka ka akyire na odi ɔno abranteɛ na odi kan kwa abrochi panyin ne ba ya wɔyɛ adwuma na nka wɔ so ɔde kɔfa ketwa wamfa nkɔfa ketwa no na ɔno ababaawa a ɔne ne twempena wɔ ha sei na ɔbɛfa ababaawa na ogya ne nua ketwa na nyame nso ɔmpɛ bɔne ababaawa no nso koduru hɔ no na ɔno nso yɛ den ekogya abranteɛ no na ɔkɔfa abroni asɛm a meka aseɛ ne sɛ nyankopɔn de omu nua na onimade ne si hɔ sɛ edua ɛna ɔde ne nua no mu mienu ne sɛ ahoma enti nanam ne nua na onimade no so sɛ ahoma ne mienu no ɛwɔ so mu hu no soro ɛnso ahoma baako ɛkɔgye dua no nyinaa so kɛntɛn so to kɔgye dua no kɛntɛn so no ɛna ɔkɔfa ahoma foforɔ a ɛne dua no a ɛdi kan si hɔ no eni twaka bia na ɔde bɛsɛn so nti bia wabu no deɛ meka bebrebe nyinaa ne sɛ ne
ewiase a yɛti enam onipa bi so ena obi nhyira yɛ den ɛbɛba ma wadamfo obi wɔ hɔ asɛm ada bi ɔka ne sɛ ɔsɛ obi a chop money hyɛ obi bottom ɛyɛ no korɛ paa because they see am meti me chop money hyɛ bottom obi nso chop money hyɛ me bottom efiri sɛ obi bɛyɛ adwuma ama me metua ne ka mɛyɛ adwuma ama wo nso betua me ka nti obi chop money yɛ den ɛhyɛ obi bottom ɛnam edua so na ahoma hu no soro no ebi ne sɛ ɛbɛnam obi wɔ fa so ɛna obi training no wɔ school ama na kɔ university na ɔde abɛhwɛ ne nuanom nketewa enti ɔhyɛ ase a ɔyɛ ahoma ne wɔfa no yɛ dua enti sɛ ne wɔfa no hwɛ na no nso bɛduru baabi a ne wɔafiri ahoma no na wabɛyɛ dua na ne nuanom nketewa ɛwɔ na abusua mu maame abusua mu no ɛnso aba abɛyɛ nhoma na wapagya ɔmo ama ɔmo nso aba abɛyɛ dɛ abɛyɛ nnua ebetumi aba sɛ obetumi apagya ne nnuanom nyinaa ma ɔmo abɛduru level bi sɛ afe bɛduru hɔ no nhoma no ɛnkɔma ne nnuanom ma bio ɛkɔma waa moamoma nti na wo no nso aba abɛyɛ edua ɛwɔ wo nso abusua a wɔkyikyiri mu na wo nso wo de yɛdɛn wo de nhoma na ɛyɛ wo mma ɛne wo yere asɛn wo so mpanifoɔ sɛ yɛwo tu sie so a wo nkyɛn tenten yɛ ɛkyerɛ sɛ nipa yɛwo na wɔanyɛ obi ama na amoa wo a abraba a wobɔ no yɛ den a wontimi nkɔwɔ obi wɔ hɔ a wɔsɛ mafi sɛ meyɛwo me obi amoa me da woboa obi aboa wo da aban na wɔsii school ma a wokɔtena mu kɔsua adeɛ no ɛmoa ne bi no ho teacher ni a wɔgyina w'anim kyerɛ wadeɛ sɛ sɛ wode baako ka baako ho a ɛyɛ mmienu no ɛmoa ne bi no ɛnam teacher ni ne so ɛna wohu no adeɛ nnɛ wo na woseɛ sɛ wote banka woyɛ banka nti wiase obiara hia dua na ɔde ahu soro ɛfisi yɛn nyinaa yɛyɛ ahoma meti ha yi deɛ mɛhu no ne nne yi a me ne wo kyɛ yi ɛyɛ amanfoɔ nneɛma ɔma fam nsɛm a ɔma ka mpanyin nsɛm a mateɛ ɛna me nso me ne wo kyɛ nti ɛnam dua bi so ɛna me mɛhu no soro ɛna nnɛ nyame ayi me sɛ me nso menyɛ dua na wo nso hu no yɛ dɛn ɛhu no soro mintu me bottom sɛ me de sika bi ma wo na mmom no nyansa kakra nyame de adom me no ɛna me ne wo kyɛ nti nyame amma bɛyɛ dua ɛwɔ w'abrabɔ na mmom yɛwɔ nipa bɔnefoɔ bi wɔ abusua mu a sɛ dua no ɛyɛ n'adwene sɛ ɛfifi na ɛhyɛ mɛn a no wastate na obumbu edua no ɛman ne bi yɛ den egu fam na ntini twitwa mfasoɔ biara ni so yɛsɛ akwasi buroni wɔ borɔfo bi yɛfɛ ne kama adeɛ bi a wobɛyɛ ne nne biara no wobɛnya so akatua ɛnka ne Moses abrɛ so anka yɛfrɛ bibi instant justice ka ayɛ bɔne a no wayɛ den wanya so akatua ebi timi wu ɛfam timi pai bae ne Kristo adaroma bɔne fɛfrɛ wo nti woyɛ bɔne a wonya so akatua na mmom no sɛ wo ankasa koraa anya so akatua ka ehu no sɛ mmere bi bɛba o ma bɛnya so akatua wo no nua te ɛnɛ wo bi ka wo sɛ wotumi bua wo nua na ma ne kɔ school o sɛ wotumi bua na ma ne bi adwuma bi wanyɛ ka ehu no sɛ from wo yɛnte hɔ daa from ɛnte hɔ daa abrabɔ ɛte sɛ apawa wobɔ anim na anyɛ wo daa na wada ne akyire no wabɔ eti ɛnɛ na wo bɔ anim na yɛ wo de no ɛkyina bi a na wabɛbɔ akyire no ne nyɛ wo de na me mimom na mete wo na me bɔ anim na nyɛ me de no na me mimom akyire no na yɛ de eti sɛ ka wo boa me na ebeduru ma bi a wuni hɔ no na nka bi a me nso matimi aboa wo mba bai wa amoa me ne eduru mra wuni bi na wo sɛ nka me boa wo ma no me nso me twe ma the law of karma no ase no ewiase nipa de bia ni wa wo ya wonya so mfaso mekai yesusa me maame yɛ obi a ɔwɔ abade yɛ me hu bi da na maame timi fa amanfo ma mo be fie me maame oba no wano aduane a obɛka so ɔyɛ party ade ha me maame ne sɛ obi bɛbura ne fie na ɔbɛpɛ aduane no wanya bia ni ti maame da bia no ɔno aduane a ne bi ka ya sorry ayeko ye onkrofo bi efro mo missionaries omo free
amama so na bɛka nyame asɛm ne maame duru kwasi ada bia na o skill ni skill o titi ne nsa ase kaka no ayɛ aduane na so fufuo nkito no ma beti ekwan nyame fa so kyerɛ me maame besim ne ma dwene ho amenti ase inti papa ye na me maame ye no enani ne nyina no ne ma etwa so mfa so inti nipa wuti wi ase ya papa because nyankopon de wasi wo se wo ye dua ye woni pa bi mu o man Ghana ma me buo mo se buo mo pa kro mo skafo mpanifo bi wa me buo mo se ade o mo ye ne se wa wuni bie o ko mo na ase o mo makomo ne woda eti so bi ti wona se nyame ahyira na mo se ye skadro nye skadro e ya breye because trene kra na kase wo se ma na mamma mo na dodo a mo be ma no saa dodo ne susu ye kuruwa na me de be ma enti ene na wotuwe ya minua me ne wudi nkomo hwan ani wudua ana hwan na wuye dua ama no se won samo ya abusua no pe obi a ne ho ye den ekire no na boa peja ne baba ko emfa ne gina gira bere bi a ono so betimi aboa na sefo enti adofo ene eha ena me ne mo ye den nkomo no bisi mesra mo sam be subscribe to my channel God Sign GH na ma share se ne be ya afoforo so be den ebetimi ahwe bi medamase